mechiao. I believe say bibia yaboko. Bibia will be mechiao. On Saka live telecast here, Nampacho. What share Eddie Amami? If we say, and a Monday, Ghana time, about 8 to 26 p.m. And we are no share mom, na. You come on. Be able to there. Shall I? Share. Ba. Mary Magdalene, it's saying, oh yeah, we are boko. I was saying, you know, oh yeah. I'm arguing. We are boko. Share. Share link, mami. And we've got a lot to discuss. Stella, it's say we are boko. Stella. Patrick Kang. Okay. I'm reading it from the big screen. So Nanaji, it's saying Jennifer Apia Sante. Then Nesika there, Jennifer Apia Sante. Flavorful Cornet's Kitchen. Mr. Swansea, James Edward, Ebenezer Aduna, Paul Suman. And then 30th of June, or they were born crown, we were free, your cool school, as some more kind. 30 days has September, April, June, and November. All the rest are 31, except February alone. Reverend Adakwa, me va try to say so. We have a call. Okay. Wabon cry kai. 30 days has September, April, June, and November. All the rest are 31, except February alone. Reverend Joseph Jima. So for the Viaboko. Now, July we are. July we are. Ebeya akwankyere. Na akwankyere na ebeye no. Ijetuato. Dr. Udru. Ko? Hey, ko ni oma wo ha wa se me yema wo but. Omo a ne wo kono ne doso. O se me bibi ma. Just be watching at the same. Bibi aboko. Hey, just no.
Amen. Okay, I've heard you right. Okay, say hi to Miracle for me. Jiwado, he says, Papa, can I ask a question? Oh, yes, you can ask me a question. What is it about? Tell me. Josephine. Yes, bring in your questions. The question you, Jiwado. Yes, bring your question. The most troublesome pastor. I like fight. How sweet it is when you fight. I love fighting. I can terrorize your life and you weep and weep and weep and weep and weep. And I love it. You know, OPATAFUOR, who has not cried in my hands doesn't belong to me. Once you cry in my hands, I know you are mine forever. Everything that belongs to Jacob Tumfuo must be remodeled. We must reshape it. We must prune it. We must give it a new appearance, a new status. And all this comes with pain. You must weep. Patafo. Doreen, let's say if you have a call, I'm glad it's an Bruce, Elizabeth Oduru. Hey, mom. Nah. Please, I want to know more about the Sabbath day. Thank you. The Sabbath day. The Sabbath day, I think I've treated that topic a couple of years ago on one of the channels, the early channels that I started with. So when you go there, you get it. I'll get my time and then treat the same topic one of these days. So Reverend Adako said, Daddy, please always allow people to sit on your chair. What does it mean? Obi amede watena makonya mu bia amede watena tumi na so. What I say? Ne makonya no eye tumi na so. Akonya no ye tumi ne tena bre. Akonya bia me dey spiritual works bia na ye normal chairs. Ye normal chairs esisi aso demo. Stuffings na esisi wo no. Eno meet na bia so. But your particular one bi o ha me ya sorry a. Me catch yourself kotenam. Once I catch yourself kotena sa akonya ne mo. Which means me de watena tumi in na so. So you can see the watena tumi in na so a as chere say e de wagya Jacob tumfo as chere no, right? Now ye be ya akwanchere, ye be ye akwanchere, ye be ya akwanchere. Ye be ye akwanchere on the 5th of July, on the 10th of July, on the 15th of July, on the 20th of July, on the 25th of July, on the 30th of July. Yebeya kwantre. Please, is Jacob Tumfuo who created everything, or the creator is different? That one to have treated that topic. Check it out. Check it out. It's on this same channel, OPATAFUOR channel. It's on OPATAFUOR channel. I've treated it. So kindly search for it. Elisha Jan.
Yes, bring your question. I want to ask, answer all your questions. Anything pertaining to the kingdom of God and its righteousness, bring it. Yes, on the feet, 10th, 15th, 20th, 25th to 30th. 30th. Doreen Brefo, please educate us more on fashion in our time as daughters of the house. So you are aware of it. You should know what is good and what is bad. As usual, Osha Taria. Sir, I'll take my time, Doreen, and treat that topic. Or some maybe as maybe one man. I am feel say I am kwala no mukukwa other churches no. They are supposed to treat that topic. I always give you people bones to crack. We money the ana shed here. Yesterday I spoke about it. Double piercing and anklet. Doreen, go back to the video and watch it. Why is it that black people have problems with listening? Huh? Bashiru Fayao, he says the great seer. This is my question. Muslims and Christians who will go to heaven. You see, the issues with heaven, going to heaven has nothing to do with religion. This is the truth that people wouldn't love to tell you. Going to heaven has nothing to do with heaven. Going to heaven has nothing to do with religion. Going to heaven has nothing to do with religion. This is where you people don't get it. Yes, going to heaven. Fire. Going to heaven. Let me cross-check something out. Going to heaven has nothing to do with religion. You can be a Christian and yet heaven, you'll be denying with heaven. So what I say, ubetimi aye kramuni onko heaven, ubetimi aye bosumsumuni onko heaven. Ye obi wo so a obane na masasi we so. Ono a onko asori. Ono a onye kramuni. Obi a ono so a onye Kristoni. And so benya nkwagye. What I say? Adentia. Ma me nkyere wade bi. Abraham na onye Kristoni. Noah onye Kristoni. Moses onye Kristoni. Tienie Moses onye Kristoni. Tell me, Ezekiel, Jeremiah, all these people, omunye a Christopher, adentia, because omo time no, na Christosum eni hono. So what I say, sa ankrofo ne time no, na Christosum eni hono. 80 Abraham or heaven, and now we need heaven. You see, OPATAFUOR. No krebi esefata biara. I will teach you. I will never lie to you. I will never deceive you. Men kase me de entrobi ebe dadao. But me no mienu di adanse se. Sa ankrofo ya mabo mu din nyina no. Omunya nkwagye ewa awurade mu enso no omunye
a Christopher. What you say? Now, Yesu onumpo wa meti Christosum. Nye Yesu na ti Christosum. Christosum efri baby. Nanso so one day I'll take my time and explain things to you people. Nye Yesu na ti Christianity. Obi obeka kiro say Jesus Christ and a ti Christianity bi oboa. Nye Yesu na ti Christianity. Enye Yesu na ti Christianity. Enye Yesu and a ti Christianity. Now I will take my time and explain things to you. Mimpese me twa wontro. Na ubeko baby no na akwa fa problem na dia bro no kase o udifo opatafuo kra no. Papa kase Yesu na ti Christosum. Yes, it limits me. At timani mu nyam so ani minim dia me wo. Ema obi ehu a omu. So what you say bi twantro e wo me nsem a me nkamu a obi di achi pa o monitor me omu me. Obeka so patafo kra se onye knowledgeable. Okasa keke onim hwe. Nti de bia no me pese I always want to serve you with the truth. Nothing but the truth. Nti de bia me kase say if I speak the truth and knowing fully within my spirit say whatever I have served you with is the truth. It is the sole truth that comes directly from the divine realm. Nessa will say makano krentu mpema asemwa. And na yana metaka say me say uhumi na onchiamea. You can pass by and go. Because of truth, when I become enemy to you, I like it in that way. When I see you pass your way, let me also pass my way. Sana me pen. Until I will take my time. Na me pacho my treaty why fire kramufuo ewo chefa ewo nyame aheniem nkramufuo ewo chefa ewo nyame aheniem na nkramusum no mekire wade bi me ba let me see if I'll get it. Let me see. I'm checking something. If I'll get it, I'll just give you something brief. Now what you see? Okay. Fire. With regards to a question now, ubisa ya say, nkramufo ne eye a Christofo. Wa mo na beko heaven no. Me be kire wade. De din kan de o say fire hu. Wo de two trim ne say onyankopon eye osoro ni asase wura higher powers. Eye friend the holy one. Obi ani ho a wo osoro ni asase. Utimi so no or your holy one apart from nyankopon pe ono ko na ye holy one tienie enunti se obi be ko heaven a enyina kramusum so me opatafo na me ka kire se obi be ko heaven a enyina kramusum so ena obi be ko heaven a enyina krisosum so nemom Messiah na yedi na chi no abrofo frɛ Jesus Christ nanso so ye frɛ no Yahoshua no ejina ono na pɛdeɛ ene na hyɛdeɛ so if you say
Sa o ka kire me say wo ye Kristoni a e na abekọ heaven a ene ebusa ho yie say papa na ye frɛ ne Yesu na nkasa no ono oba asase we so na esom bɛ na ne wo mu esom bɛ na ne wo mu enu nti na ya na opatafuo de bia me condemn say jai se me ye kramuni me ye Kristoni na de bia entokwa eda Kristofuo ne enkramufuo ntem na ede ntokwa abre enipa abrawo ni mpefe se Ishmael ni yam ne nasefo eye nkramufuo uni mpefe se Isaac ni yam ne nasefo ene ye Yahushua a nemo se mu ye Kristofuo machidifo enti twaka bi eda enkramufuo ene Kristofuo ntem nemom ade ba ko pe na nkramufuo ya onyankopon ompe eno na ma Jacob tumfuo edi dwa wo mo ade ba ko pe so na mo a mo se mo ye Kristosom mo ya Jacob tumfuo ompe a odi dwa mo ade ba ko pe na abosomsomfo wo mo esom bosom omo ya Jacob tumfuo edi dwa wo mo na apart from saa niema we a me opatafuo binim no se enye no na obeya emfa ho busa ho say in the year 1400 1500 1600 1700 in the continent of Africa na obi anim Jesus Christ bia na obi anim any Christianity inti obi anim Christianity no omo ewu saa tam no omo ede na beto omo eduru mre bia ya endi asofo ebinum ena da achi ne suade ema wadwene mu mie ne advance spiritually ne hu nyankopon mu nimde ene se de obesi tutu anamo afa na enu mom ema wosipi esita na wo ye den wa abrabom sa na wi asete enu ti obi obeka kire o se me de me ko Pentecost me ko Assemblies of God me ko CAC me ko SDA me ko Anglican me ko Roman me ko asoli bi enti me ma asoli ni nti enna me ma ko heaven no sebi mpreduasa na enipa no na adwene mu hakakra na ono ankasa nyame akwan no onim so onim nyame akwan a anka onfa ntu no so ko Pentecost nti ono no ne de na ye papa ifiri se onyankopon ahenie no mu kɔ no enye Pentecost na ye benam so akɔ enye Zenith na benam so akɔ enye Presbytery ye benam so akɔ enye Methodist nemum ejina onipa no ne niye ene na yonkofa eda one Jacob tumfuo ntem ene be ma no saa akwanya no ama na wura osoro ahenie no mu bi de etoso biem esom bi a yatete ne wa asase so wa bia in the realms of the spirit in the kingdom of God it is never recognized yeni bibia ye friend Pentecost e wo nyame anim yeni bibia ye friend Presby yeni bibia ye friend Anglican yeni bibia saa ho nemom obi a obekọ heaven bia no so wonam Pentecost mu ne call you wonam Presby mu ne call you wonam Methodist mu ne call you wonam Roman mu ne call you saa nkrofo ni nyina no ye fro mo atrenefo akronkron ni atrenefo so what you say akronkron eni atrenefo omo saa na nyankopon efre wo na ye mfre o say we ye Presby na ye Methodist asori bia yate bia no eni enkramusom ni nyinara eye ekuo a ewa asase we mu a etese tieni etese se heaven no etese obi kwa America na wakofa China ene de ekọ etese obi kwa America na waye transit ewo Belgium etese obi kwa America okọ Canada na waye transit ewo Dubai saa netie enti baabi a be transit bia no eho tieni baabi a be transit bia no eho ne asore no enti heaven na ye ekọ no
obi si on the obey transit or Pentecost, obi si obey transit or Presby, obi si obey transit or OPATAFUOR Nancy, obi si obey transit or Kremusum, obi si obey transit or Abosumsum, obi si obey transit or baby or no fee say a buan. Nemo no kwasem we woman say, baby, I will go your transit. No, I was so sure so won't crack aye, ubi be aye. Anya sa a hofo police, a hofo immigration, ebetimi abo, amwa bawachi. Na baby a wokɔ no wan koduru. Enti I was so sure said sorry Pentecost, Assemblies of God, CAC, Presby, Methodist, Anglican. And now say OPATAFUOR asina me call ya. Echa so sure say wo nipa no. On krata ekura wa abrabom no. Eye wo suban ene wo ne ye. Ene wa yonkofo a eda wo ne awurade ntam. Eno ne on krata wo de kɔ heaven. Na o Pentecost no de enka hwe wo nyame anim. O Pentecost no enka hwe, o Presby enka hwe, o Zenith no enka hwe. De ka bibi eye wo krata na ekura wo na wo de ye transit e wo honom akɔ no. Saa na de kire. Enti fayawo enioma nyame mpɛ no odinkan eyi kire odifuo Ezekiel na mene wo hwɛ bibi e wo Bible mu saa de no Nyankopɔn mpɛ ade ba ko pɛ o ade ba ko pɛ na nyame mpɛ wo nkramofuo ho ɔmpɛ e wo nkramofuo ho odwa kora ɔmpɛ nti sɛ nkramofuo timi gyae saa de ne dia ene e wɔn kan hunu sɛ wɔn Jacob tumfuo ene bɛkɔ ana sɛ they are free to go to heaven. Sɛ nso so sɛ wɔpɛ sɛ memobɔ adekode ne so a Kristofoɔ so ɛwɔ adeɛ baako ɛna wɔn mpɛ Nyankopɔn mpɛ adeɛ baako sɛ mu gyae saa adeɛ na ene deɛ nyame bɛ mo akɔ heaven. Abosomsomfoɔ so Nyankopɔn ni mu ni problem, Jacob tumfuo ni mu ni problem. Na emu adeɛ bi na mo akonfoɔ no ntafo yifoɔ no mo ya Jacob tumfuo mpɛ. Sɛ mutimi gyae saa adeɛ no dia ɔsoro ahenie ni ɛda hɔ kam ama mo. Saa na tie. Eti sɛ fayahu nkyerɛkyerɛmu na me de ama no ate ase a sɛ nso mentoa so na menkyerɛw enioma nyame mpɛ ɛwɔ nkramusum enioma a ɔmo mpɛ a na waka kyerɛ me na ma kyerɛw saa na tie. Ɛnti abra Daddy, please mention the one thing for all the religions. Bashiru Fayahu. See, says our question and yet, oh dear, Bashiru Fayahu dear. No. Send me a frame of OPATAFUOR, me pa meka, me pa menka. Oh, sana mit you. Okay. OPATAFUOR me yadamu so me yadamu na Zenithfoɔ mɛhyɛ da ma afia mo saa na tie sɛ me deɛ me ma afia mo kora me ho ntɔ me on sɛ mafia na ɛwɔ me mogya anim aha saa na tie. Araba Kumsing, I should tell you I will tell you why Araba. Okay, sɛ upese uhu ade a nyame mpɛ ɛwɔ enkramufuo ho a enu nti ombɛkɔ Jamu Street fa Bible no na menkyerɛ wade fa Bible no yes ma fa mo Bible no be the book of Ezekiel obi obɛka kyerɛ sɛ owe pork a onkɔ heaven bia wabɔdam gano obi obɛka kyerɛ sɛ owe pork a onkɔ heaven bia dam kakra wɔ n'ani so gano owi prako a yɛwɔ adeɛ bi a ɛyɛ wo spiritually tinie sɛ owi prako a yɛwɔ adeɛ bi a ɛyɛ wo spiritually ɛno wɔ hɔ na nye prako da besi wo heaven kwan
na emu preko obi ori preko biara ade bi ye wo e wo spiritually se no so pa metimi aka de akyerɛw na eno so aye kama e frame opatafoɔ aka the great white head etimi na egusu no we hu black ba wo abehia me bia bo se uhia me spiritual ma bo akokora ya akokora me twi trailer na me car be use no spiritual a trailer etimi hia na ya wo so ya tofa na me me car na bo sanity fire will mean to us wrong. Okay, my father Bible be the book of Ezekiel chapter 8. Ezekiel chapter 8. Na men kenka sem bi nkyerɛw. Ezekiel chapter 8. Mr. Mo monchron to comment section. Roberta Dukusi, write it at the comment section. Ezekiel chapter 8. Doreen say Wabrefo, write it at the comment section. Josephine, write it at the comment section. Shadrach Sofo, write it at the comment section. Write it at the comment section. I am here to prove to you Ezekiel chapter 8, verse number 5 downwards. So I will read it. Then you will understand it. Victor Chama, it is a Bibiaboko. Salute you. Eti making kai munina munya so na muntie. And then me be chere wade anyame mpe ewo kristosun. Ade anyame mpe ewo nkramusun. Ade anyame mpe ewo abosonsun na bibia e kama. Ma me check my phone na ase. Enya message papa bia masa. Ezekiel chapter 5. Ezekiel chapter 8 verse 5 downwards. Making kind na wati yedinity. Verse 5. Or say na okachre me say onipa ba ma wani su ko atifi fam a na I can't say ma wani su ko atifi fam we na me ma mani su ko atifi fam na hwe afori buchia ponkase no atifi fam na ninkutwi honi no si wo aboboa no afetie ni ye okachre Ezekiel esum a ewo asase so anyina de ompe ene oka efa ho ekire Ezekiel na de oka ye ni etie ni ye okachre Ezekiel se omma nani so emfa nko eye atifi fam ye ka se atifi a atifi eye henfa eye the north atifi fam I say heaven gate baby edi enter heaven within the on the compass north newo what you say ehona onyankopon ewo tumi a ne tenten be se abrosan a etoa so be let's say bia be 150 where spirit na uhia sa tumi na owa ani bebre ani ewo ne ha bebre ani ewo na tiko onu na make sure say ade bia eye fi entimi wura nyame ahenie mu da enti ade bia eye fi bia wura nyame ahenie mu anu ware ten no enti saa tumi no obi a onnam Jacob tumfo akwan so no onna twi nunkunu ede ma awurade enti na oka kire om se hwe ba bia ninkuntwen ahonini ewo enti ekase ninkuntwen ahonini a ete se obi a oben opatafuo na wakọ baabi na obi didi matem na eye wo ya na wo twi ninkunu yekase wo twi ninkunu a wo nwi ewo mu ewo me ho because obi adidi matem ahyew so obi adidi watem wo me ho saa niema no nti so sa eno na yefre ni ninkuntwen no nti all the religions in the world that they have created, God showed the prophet Ezekiel one significant thing about them that he really disliked. Enti eno na making kadi achron. Verse 6 or say na okachre me say onipa ba wahunu de woriye achiwade akase a Israel fieriye wo hayi se mi mfiri me kronkron bia me nko achiri na mobesan ahu achiwade akase biom
ɔse Ezekiel ade a Israel fiefo ɛyɛ no di ɔmo yɛ no ɛbɛma me awurade me honhom afiri wɔn so akɔ akyirikyirikyiri a me ɔpatafoɔ ɛka sɛ me Jacob tumfoɔ me mba wɔn ho enti saa nneɛma no sɛ okristoni anaasɛ kremoni anaa kɔnfoɔ oyɛ bia ɔmpɛ ne saa koraa ɛbɛma ne honhom ɛmbɛn wo da enti ɔka na ɔse wobɛsɛ hu akyiwade ɛwɔ hɔ biem yɛka sɛ akyiwade a ade a wokyiri something you dislike, you extremely dislike, something that you detest ompɛ koraa ompɛ ade a wotan wokyiri akyiwade de ma ompɛ koraa ɛna na ɔka ho asɛm. Now verse 7 ɔse na ɔde me ba abanya so pono ano na mehwɛ na hwɛ na tokro baako wɔ ɔfasuo nim yɛka sɛ fasuo a ɛyɛ wɔ awurade hyɛda ɛbɔne tokro sɛ Ezekiel odiifoɔ no ɛnhwɛ deɛ Israelfoɔ nyinaa ɛyɛ ɛno verse 9 ɔse na ɔka kyerɛ me sɛ hyɛ ne mu kɔhwɛ akyiwadeɛ bɔne a wɔreyɛ no hɔ. Verse 10 ɛna mehyɛne mu kɔhwɛ na hwɛ mmoa a wɔwia ɛne mmoa hodoɔ a wɔkyiri nyinaa ne Israel fie abosom ahoni nyinaa na wakurukyire wɔ wɔn fasuo ho ahyia yi. Afei tie ne yie yɛka sɛ mmoa a ɔwia mmoa no a ɔwia no ɛnyɛ akyekyedeɛ ɛnyɛ nwa ɛnyɛ snail anaa bibi na mmom mmoa a ɛwia nyinaa ɛyɛ wɔn de wɔn kotodwe ɛkoto ɛsɔre tumi bi sɛ wosom awurade o wosom ala wosom bosom wosom berekune woyɛ tegale kɔmfoɔ woyɛ tumi bi a saa tumi na wokoto som no ɛno na wɔkyerɛw sɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa twa ahyia na ɔmo yɛ nneɛma bi nti saa nneɛma na ɔmo yɛ no ɔno awurade ɔbɛkyerɛ Ezekiel deɛ ɔmpɛ ɛwɔ ɔmo ho deɛ tɔ so 11 ɔse na mmarima 70 a wofiri Israel fie mpanyinfoɔ mu a Safan ba Yasania gyina wɔn mu gyinagyina hɔ gyinagyina wɔn anim na wɔn aduhwam kukuo kurakura wɔn nsam na aduhwam hyeɛ wisie no ehwa asɔre sorry let me take it once again, maybe you didn't get it. Verse 11 Ezekiel chapter 8 verse 11 ɔse na mmarima 70 a wofiri Israel fie mpanyinfoɔ mu a Safan ba Yasania gyina wɔn mu gyinagyina wɔn anim na wɔn aduhwam kukuo kurakura wɔn nsam na aduhwam no wisie no ehwa ehwa sorry, like there were 70 men in the house of Israel who were holding incense and burning incense in the house of Israel. And these 70 men, they denote something. Good. Verse 12 was saying, na okachire me se onipa ba, wan hu die Israel fie mpanyinfo reyɛ esumu. Won ahoni impia mu maako efiri sɛ wɔka sɛ awurade enhu yɛn. Awurade agyae asase so. Verse 13 na okachire me sɛ wobɛsan ahu akyiwadeɛ akɛseɛ a wɔreyɛ biem. Verse 14 ɛna wɔde me ba awurade fie pon kɛseɛ a ɛkyerɛ atifi ɛfam no ano na hwɛ ɛhɔ na mmaa tetieri su tamus ɛhɔ na mmaa ɛtete a ɔmo su tamus na mɛkyerɛ waseɛ. Verse 15 na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba wahu wobɛsan ahu akyiwadeɛ kɛseɛ a ɛsene yɛnum ɛna ɔde me ba awurade fie mu fam agbanwa soɔ na hwɛ awurade asɔre dan ano ntwono ne afɔrebukyia no ntam no mmarima aduonu num a wɔn akyirikyerɛ awurade asɔre dan wɔ wɔn anim kyerɛ apueyɛ
resori owia tienie or resori owia. Verse 17 na oka kire me se onipa ba wahu se eye harima yuda fiefo se wode atrimoden rehye asase isuo ma na wasan abehuru mebo na hwe wode duban en no ka won hwene entitienie me befa na ma kire mu enti ukai verse 15 tienie ukai verse 15 a ubehu asem bi okai saa eho eba no ena nyankopon akire mu kire enipa ewa asase we so ade a ompe edifa esom a ewo asase so nyina ho. Now first one oka asem bi yenhwe verse 15 o say onipa na oka kire me say onipa ba wahunu wobesa hu achiwade akese a esen yenum bio ena me di ode me ba abenwa a wo onyame fie so asodan na ntwunu aforibuchi anu ntem emerima aduonu enum a wo na chichire awurade asodan nu mu anim wo apueye a wo sori awia aha ena nkramufo o kam ho asem nkramufo ha no kam ho asem o se wo hu mema a omo ye nkramufo a omo ye mako 25 na saa 25 no omo de omani akire awia mepacho nkramofo si wo maso dan a omo di omani akire wo hen eno ade ajanko Jacob tumfuo chiri ni wo dwa no nkramofo si wo maso dan a ehefa no omo de omachi akire omani kire. Yes me kire away. Yes yes me pacho mo answer me. Verse 5, I'm reading the English version. Or say, and he brought me into the inner court of Lord's house, and behold, at the door of the temple of the Lord, between the porch and the altar, were about 5 and 20 men, which is 25 men. 5 and 20 means 25 men, with their back towards the temple of the Lord, and their faces towards the east, and they worship the sun towards the east. Me pacho ehemfa na nkramufuo edi omani kire enunti moni na amudi kire east no enye ho na heaven gate wo ba onyankopon pese se ubesom na u direct mu energy ni nyina na mudi ko east. If we say east a queen of heaven and at east tienie a queen of heaven and at east it won pesa it would when ni actually east ya sa east na would when ni akere no e pa kire say enye ono awurade e na wo frɛ no wo frɛ wo no tumi na wo east na would when ni akere no no enunti o kan sembi verse 17 or say because of say enkramofo de o mani kire east no enunti omo frɛ nyame hwie a hwede ebeye wo mo. Verse 17 o say na oka kire me say onipa ba wahu eye asase yi so ma enunti because of say omudi mani kire east na mo sorry na mo koto e sorry ye Allahu akbar ntino mu hwia mutiri mu beye din mutiri mu ebeye din enti mu amatu kwan akọ Arab countries no ubo nsenkramofo wo mutiri mu odin pa omukum nipa omumfa ho mo amakọ ba bi ti say Turkey, Iran, Saudi Arabia, United Arab Emirates ne babia Iraq ne saanioma no babia nkramofo ewo pa no omutiri mu odin because of say omudi omani akire east na east no eye queen of heaven enete wono na queen of heaven na ote wono so no ompe nyankopon pesa tienie tie de mekani ye tie ye nyina ye yesua de. Now okay 17 na o say na wasan abehuru mebo na hwe wodi Dubai no ka won hwene what you say enti eyenkramofo eman so ena omudi chain
eka omo de chain ehye omo hwenim ha te say Jordan ni wo no omo de chain ehye omo hwenim. Verse 17 Nyankopon se otwa woyɛ saa na wuhuru ne bo efise onu Jacob tumfuo yɛmfa kawa nhye yɛ hwenim nkodani enti adubiri ɛyɛ ade na amode keka mo nan no yɛse yɛhye lily or the kane nan na or the kawa ahye ne hwenim saa ade na amoyɛ no ɔmpɛ saa ɛno nti die ntia sɛ wodi wani ɛkyerɛ east na ɛnam sɛ yɛ queen of heaven ɛti hɔ nti no mode na bɛnbɛn tienie na bɛnbɛn ɔn sɛ queen of heaven ɔwɔ abɛnbɛn mienu baako ha enti sɛ wodi wani kyerɛ tienie wodi wani kyerɛ east ya o koto na wo sɔre ɛyɛ queen of heaven no na watu na bɛnbɛn ni sei. It is a queen of heaven to na bembe na watoato so ebasa ema we violent ebasa ema we extremely violent we violent enti na nkramofuo ebinum yes violent ebinum ye violent kura emoja empa ni tirimu da we extremely violent adentia because of say adentia manfa Jacob tumfuo assemble ena antoma so na so na uhwe enkramo asodan bia na ye the half crescent anase moon tienie ye the moon tienie ye the moon ena as a half moon me patro ho na hu on kramofo symbol no ye half moon it say half moon eninti half moon no eye oba na bemben wa adwene o say eye half moon eye oba no na bemben eno pe etisamu yi abemben ni firi ho a enti na enra na me ka asem bi kire mo say untimi nsore na umfa tattoo bia nto ho efiri say tattoo bia wode beto ho bia no e wa ase kire saa netie yes half moon enti half moon ye crescent no enti half moon no eno no maadwene am say eye half moon but eye abemben na eye oba no queen of heaven na bemben ena mo de aye symbol wa so down eno na ompe na apart from that no nkramufuo eye Jacob tumfuo ma ne ma ne wo mo ba saa de na wo ye ni nti ena ma odwa wo mo saa na tie now afi ye hwa de verse Mami hwe na me pepe na me di amamo verse number 10 or say na me shani mu me kohwe na hwe emo a wowia okay yakan ya no verse 11 was na emerima adioson tieniye emerima adioson me kire wade verse number 11 osna emerima adioson a wo free Israel fie mpanyimfo a Sefan ba ya senia gina won mu gina won anim na won aduhwam kukuo kurakura won nsam a aduhwam hia wisie no ehwa soreye eno hwanfo a all the Christianity in the world, all the Christian religion in the world, all the various denominations of churches, Church of Pentecost, Assemblies of God, CAC, whatever, their supreme head is the Roman Catholic. Their supreme head is the Roman Catholic. Asori bien where was asi we so or say or so na wo kron eche Roman so dan. Asori bien where was asi we so. Asori bien where was asi we so so say Roman so dan. Roman ene ye asori kese. Na Roman so dan so makadi a kire say Roman na enye nyame so man o. Roman fo no omo nsum nyame. Roman fo no omo nsum nyame. Omo na omusum tumi bi your friend is Sorath tumi bi your friend is Sorath na ono wo ye angel of
666 na wɔn a na ɛyɛ Roman ɛsom na esi wɔn na aso no abusua na ɛyɛ wɔn dia no ɛte sɛ abusua na Roman ne saa ɛsom no yɛ wɔn dia no yɛfrɛ wɔn Flavian, Flavian, yɛfrɛ wɔn Flavian family. Na Flavian family wei no wɔn yɛ imperial court. Saa imperial court no wɔn yɛ secret society, a confraternity a wɔn som spirit bi a yɛfrɛ no Sorath. Na Sorath no wɔn yɛ ntaafoɔ baako yɛfrɛ no Shamsiel no wɔn mmienu yɛfrɛ wɔn the angel of 666. Saa time no na Flavian family no wɔn na som saa tumi no ɛne ti saa adeɛ no ɛdidi mu a de aba abɛsi ɛnɛ enti wɔn sɛ adeɛ a Jacob tumfoɔ se wɔn pɛ no ɛno na Romanfoɔ yɛ. Adeɛ a Jacob tumfoɔ dwa no ɛno na Romanfoɔ yɛ. Adentia because Roman ɛsom engyina Nyankopɔn kyerɛkyerɛ so ɛyɛ cultist society a na ɛwɔ hɔ. Agye sɛ wo a wonim history na wo a wasua adeɛ aduru akyiri bi anim sɛ Roman Catholic ɛmfa Kristosom ho ɔmo wɔ ɔmo rituals ana ɔmo yɛ dada a Flavian family ɛyɛ the Roman Empire no. So what you say? Na Roman Empire ne ye. Ewo ho dada. You are aware of it. Enuti okenkan verse 11 na Awurade Nyankopɔn kan omo ho asɛm. Enti wode anu gyina ho ma Kristosom. No. Ɔse na mmarima aduoso a wo free Israel fie mpanfo no mu a sanfan ba yasan ne gyina won ntam gyina ho no wo hye aduhwam. Enti omo hye aduhwam ne de yɛden. Omo hye aw say omu beyi pope nanse ya omu si omu hyi aduhwam na etre ekosra saa aduhwam no eno na eye white ya na ekire se nyame na ayu omu boa enye nyame bia na ayu na emom no saa aduhwam na omu hye no eye tete Roman for amamre a ewo ho no mu a na omu di yi omu emperor eye uhwe Flavian family na omu bedi Roman Empire no so ema omu time omu chi a Christopher nko a omu kum a Christopher nko a 13 million wo a usum Christo na udi eye Jacob tumfu achi no kura mu bia no na Roman Empire no no ma chiw no makum omu kum nipa 13 million a Christopher nko a 13 million. So what you say? Enti from Flavian family. From Flavian family. Enti more na omukum nipa no. More na enipa doso. So what you say? More na no omukum Flavian families no. Omukum a Christopher no. More no na a Christopher doso. Eno omotena ase se saa na tie dia. Ena yenya ye ho se a Christopher na yenji wo mosom no entum. Nanso so no behind closed doors no. Ye beye ye rituals e de ama ye sunsumu a ye som no but ye kwa abonte ane ye ho se ye ne wo mu na sum nyame baako nanso ye nim yakoma mu se ye nsum omu nyame no saa na tie enti wo mu hyeda no mu ye saa de enti ha okasa fa ho e de kire wo mu ye fro mu the Flavian family mu amako school na mo online no we emedi mi OPATAFUOR atem emedi matem ye research say ye den a Flavian family no ye wo abusua bi wo ho a ye from Flavian family ana around 6 AD to 691 so bibi mi refi the exact date mi refi but we are researcher ubehu. So what you say enti no ye wo spirit bi wo ho ye friend Sorath so mo hwe na mo hu so a metimi de na kire mo eno ni me ba ma me research nkire wo ye friend Sorath. Me pacho eni enti wo check here the Flavian dynasty
was a Roman imperial dynasty that ruled from 69 to 96 CE, the Common Era time, comprising the emperors Vespasian, Titus, and Domitian. Sa emperor we miensa omukum a Christopher 13 million. A Christopher 13 million. Aya your research. Aya your research. Me pato aya your research. Why? Your research kakra ma obun fumi o. Yesua ade. Yes, mentor so ana minjai. Me kyerɛ mo ade. Me be kyerɛ mo ade. Tie nie, mo a mo hwɛ me no mo ntie. Enti Roman fo no tumi na omo som no tie tumi na Roman fo som no omo nie omo no omo ye court enuni the court occult association enuni Sorath, also known as the demon of the sun, is a figure in occultism. Sa tumi we in a Roman Catholic for som we or a fallen angel oni Jacob tumfo any chaka enuntina or ye angel of the sun or ye the demon of the sun. And I'm so ye the demon of the sun ntino. Se wo popo a pope no ubesi akonya so a ye frɛw ema wo swear to this demon. Yes, Sorath. You swear enti pope no ubonsi wo kura sun. I'll teach you. Omo no. Me pacho mo a mo hwebe no mo nkafra na de me ha mo me pacho ohun sa de wi ahun mo a mo ko Roma na mo ta hu sa de wi say ekura pope we eye san sa ne ma we no mo frɛ eye demon ewo mu enti we eye san every pope bi o was asisi we bia no we yusu bi every pope bia yusu bi ebini pacho ebini ebini any crap poop no, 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 we any crap poop no, we any a crap poop no, we any crap poop no. And to want to mean can't and say, wouldn't mushy. Me pacho mote mento aso ana minjai enti Roman Catholic Church obi ani nyame bi ani twaka omo bua omo nyina omo fathers fo ni nyina omo ye na adafo omo nyina omo ye na adafo and how enti wo Sorath no ono no omo koto sore no oye the angel of the sun oye tumi a oti awia ne so me I know them don't waste your time those people we are funny me sometimes when I see some of you people me humo aname seremo we fake mo nya papa mom mislead a lot of people now they are never now you see the saddest aspect they say when they do that they find a name and put it on it and let it look like it is something that is authentic. They are doing things on the rightful way. So with the issues of these things,
They will tell you it has nothing to do with the Surat, right? It has nothing to do with the Surat. But if I am to tell you, why would you burn incense and claim that when the incense become transparent and white, then it means God has selected the person? Why would you do that? What is it all about? Now, in the ancient days, they were practicing something called divination. Something called divination. And divination, when you dive deeply into parapsychology, occultism, mysticism, and those things, there is something in occultism or in the world of divination. Should I say it? Let me cover things up. Let me cover things up. And until you see the things you people have been doing, that is the main reason. If you understand what I'm saying. So the Roman Empire, they fought Christians until say Muhammad echo fight Israel. Now okonka hono no mo gonna say we will go there and fight Muhammad and reclaim Israel back. And no mo di achechire sa Israel we are esi ho a disturb nipa adwene de bia ha nipa adwene. Flavorable corner sketching, don't mind this El Diablo or whatever, that foolish, don't mind him. Let him fool at the comment section. We know them. We know they are agents of darkness, so don't mind them. Don't mind that fool. They tell you that it is this. You don't know anything. And apart from say I would say the Roman Empire, they literally controls everything. They control everything. What they want the world to do is what they actually show to the world. If you understand what I'm saying, what the Roman Empire wants the world to know is what they actually show to the world. Now, when you go to Rome, the headquarters of all Roman Catholic Church, now there is a place, there is a building. They have built a specific place to hide the truth of this world. It is in books. They have, oh sorry, this is not an English channel. Let me speak to you. Uko Roma, almost see a dying Eddie Siwa, a numu no mukura no kore, but enono answer momum pro, momum penokore, momum penokore. Enu nyina enka Kristo somo Yesu Kristo wa mekani nyina wa like saa nyema no wa mekasa amfa ho. Enu ti ohwe enkramusomo a eni Roman som the same. Roman for any awia nenam, enkramufo ni awia nenam. Roman for ewo rosary. Enkramufo enso wo tasbea. Roman for sin rosary. Kramufo so se tasbea. Roman for shatale tintin white ne ebitua ha. Kramo alaji so se white ne ebitua na pampam. Adintia, because a queen of heavy agina. Apart from Sahania man, Kramoni bia in Yameba. Ubi obekacho say Kramoni enye nyame babiaro or bois Nkramofo in Yamema. Nkramofo in Yamema. Nkramofo in Yamema. So I say, good. Ena, the yana say. I'll say, okay, kind. Exodus chapter 20, verse 5. Exodus chapter 20, verse 5. Exodus 20, verse 5. Exodus chapter 20, verse 5. Write the quotation down there. Exodus chapter 20, verse 5. Okay, now let me check something out for you. Ose na me Ewurade
onyankopɔn meyɛ onyankopɔn ni nkontwefo a metua nananom ene wonamumu yeso ka. What you say? Now, when you read Exodus chapter 20, verse number 3 to 4, Exodus chapter 20, verse 3 to 4. Now, okay, can I say, don't get any other God. Don't worship, don't bow to any other God. Exodus chapter 20, verse 3. It says, don't worship, don't bow any God. Verse number 4. Or say, Inya ahonyin biara ana de ewo wiem ewo soro ana ewo asase so ana form asase ase. So which means don't build any image. Don't build any image. Don't pray through Mary. Nti ade nyame mpe no eno na Roman som no moye. Nti de na obetimi dia convince me opatafoɔ sɛ ɛsom no egyina Nyankopɔn kyerɛkyerɛ so. Abreso ayenim history. Nyɛ sɛ yanko school. Sɛ manko school di na me yɛ dafter. Obetimi adada me ba mako school. Mako school minim history. What you say? Enti we saadie we. Ɔse enye nyame bia wɔ soro. Enti emfa tumi bia nsi wona nka sɛ we yɛ Saint Michael. What you say? Emfa nyame bia nsi hɔ. Na nka sɛ we yɛ Saint Michael, Saint we yɛ Gabriel, we yɛ ɔbɔfoɔ deben. Adinti na ɔsɛ ɔsom bɔfoɔ na som wo nyɛ na ɔsom no. Wo de wasɛdeɛ no sɛ okoto sra Jacob tumfoɔ. Na adinti na ɔsɛ ɔka kyerɛ me sɛ adinti na ɔsɛ ɔka kyerɛ patafoɔ sɛ menkoto nsɔre Michael me saa de no ma yɛ bi da me saa sɛ me kura sɛ makanda maka several times those days emire bi anopa bɛ 8:30 to 9 na me ba bɛ yɛ asɔre but all of a sudden na me ho yɛ me mremremre eti mremremre ni mu no ɛna me yɛ sɛ ma me nkɔda kakra me wura me bedroom a me wura me ho nyinaa ne matare na me tɔ mpa so ti me da mpa so a within 4-5 minutes na me honam na yɛ mremremre ampa afre de me hu yɛ ne sɛ race ato efiri wiem na me hwɛ race ni saa na race no afre na atwedeɛ ayi efiri wiem atwedeɛ o tie ni yɛ atwedeɛ asɛm wo yɛ amekan sɛ me twa ntoro a awurade ntua me ka awurade ma me mmerɛ paa ne mu me no korɛ nso na me hunu ya awurade nhyira me me da hɔ bɛ sɛ race ato wɔ me so na atwedeɛ ayi efiri wiem na abesi fam afei me hwɛ sɛ berima ne ho fɛfɛɛfɛ wanhwɛ ya ɔno a ɔsɛ berima ɔno a ɔsɛ ɔbaa untimi hu so ɔyɛ berima na ɔyɛ ɔbaa because ne ho ɔfɛ yie ɛne ɔsane firi atwedeɛ no so na ɔhyɛ ataaleɛ from the top to down ni nyinaa yɛ top to down white but ne ha ne efiri ne koko ha sei no ɛyɛ belt ni yɛ gold ne nsa ha ano na tare ne nto ano ni yɛ gold ne ha yɛ gold ne nan empaboa na ɛhyɛ no ɛte sɛ Yesu mpaboa na ɔhyɛ the first no but ɛno na nyɛ Yesu ne nan ase na ɛyɛ gold mpaboa na ɛhyɛ no ɛna okura adeɛ bi a yɛ sɛ lantern nanso ɛnyɛ lantern ɛte sɛ kanea nanso ɛnyɛ kanea ɛna ɔbaa bɛ nkyɛn saa tam no na ma receive a lot of attacks ama mabamu kura abu I felt say ase nyame adi me hwamo bi eti mabamu abu kura ma asɔre kura me ntene me ho nya asɔre saa ɛhwa na saa dan na me saa de me hu ye ɔbaa ya na obegyina me nkyɛn but mimi hu no mimi kokoto me da fam tienie mimi hu no me da fam di mani me prostrate me face on the ground but ono bofo ni duru me nkyɛn no ɛna ɔde ne nsa kama betimi 3 times ɛna ɔka akasa bi saa akasa de me nka nkyerɛ because me kakora wonte
angelic language. Nanso o translate sa kasa no e di ba ye kasa ye a ye ka asante kasa ye ameka ya ase e kire se owemfo enkoto na nsore me efise me ye wunua no mu arakwa ni bia de obeso o kire se me ye somfo te se de wo so ye somfo no, so don't worship and bow me. And on one day nsa so my beti na me sorry enti me hunu se angel bia wo ye papa bia no se wo koto no na wo sorry na ontwe ma wo da wo koto no na wo sorry na ontwe ma wo da minim wo kenkai the same bible a manoa tie se woni manoa eye Samson ne ma ne papa abra abofo ne de Samson ho nkomhye ne edi ye bre omo no omo ye se omo kutu no ma sore no no ma bo afode e de ama no o ka kire omo se mo mo afode e ma no na abia na mo tete asase we so ubehu obi o se St Andrews, St Dieben, St this, St that, St Dien, St that. Na mo Roman asafo se mo si nyame e na mo koto sore na nyankopon se e ma mo nyame fufuro bi anka no ho. Enye nyame fufuro bi anka mo o se still afedi eduru pempen so se mutimi bompaye efa Queen of Heaven so abra Bible aka no kredi a kire o se ye kan say Queen of Heaven o yesunsun boni nye de nyame mpe na moti aso dem hoye Queen of Heaven no ma boni na mudi ni ntini ma se de twantro de a kire wi asese Queen of Heaven no na ye Mary susu nye Queen of Heaven Yesu ma no nye Queen of Heaven ta Queen of Heaven o yesunsun boni. Be Jeremiah, mo amoshe me be Jeremiah, be Jeremiah, be Jeremiah, be Jeremiah, be Jeremiah. It's 18. Be Jeremiah. If I told be Jeremiah, Jeremiah chapter 7 verse number 18. TNE Jeremiah chapter 7 verse 18. Or say, the children gather wood and the fathers kindle the fire, and the women knead their dough to make cakes to the Queen of Heaven, and pour out drink offerings unto their gods, that they may provoke me to anger. Afetieni me kan twi. Jeremiah chapter 7 verse number 18. Or say a matasi enyina na agyanom aso oja na emma fete more se oreye atatre de ama osoro hema no na ohia wagunyame foforo hwesa di ayime abufuo odi yami mabufuo tieni o odi yima abufuo enti Queen of Heaven na mobọ mpa ye kire no se o ye Queen of Heaven no nyankopon se de mo ye no ehye na bufuo enti se me koka se anuama Roman fo ye nyina no enam nyame akwan so a wo se opatafoɔ me ye devil, me ye antichrist, me ye false prophet, me mfiri nyame, me nyame a me mfiri na ne de yen. Queen of Heaven na amokoto sori no nyame yaka ne ho asɛm wɔ ha no. If you understand what I'm saying. So you see, unless maybe
You have decided not to serve the Spirit of God in truth and in spirit. Because I don't see the need of worshiping Mary. Who is Mary for me to bow to her? Bowing to a Mary. Bowing to Queen of Heaven. Bowing to Peter. None of these people can save you. They even need Jesus to save them. So why should I waste my time on these people? I will not waste my time. Waste my time to pray to Mary. If I can't pray if I can't pray to heaven for heavens to save me, then Mary can never intercede on my behalf. I'm telling you the truth. Enuntino no kwasemu a ewo mu ne say enye religion enu na medi nkan ka kire wo say enye religion ene be ma wanya enkwagye na emom no eye suban papa ati mu ene kwan pa wo nam so ati ase ene ma oni onyankopon enya apam so ati ase enunti kremoni oyeminia apart from ono ni gidi a ewo ni mu a okoto sore ni nyankopon oyeminia apart from kristoni so ni gidi a ewo ni mu a ode so eye ne niam ono so yeminia what you say enuti enuti eye o kan Bible na said ye me kire wo ewo Ezekiel chapter 8 no ubon se okasafa sa niam no ubehu asori sunsun sori ene sa niam ani nyina kasafa ho sunsun sori abosonsonfo ne wo mu egu nsa ne sa niam nyina wo mu gina one scale wo mu nyina gina one scale wo mu gina one scale na enye de wo mu ye no ene hanyame sunsun sori nye se Jacob tumfo mpe enye sa ne mumu no de atie ne se sa ade na ya na ma sini kro mu no akuaba no ene sa ade na ya ma modu no a angel de ben de no aha eno na hasa ene ye sa ade no entie no eninti nyame shiramo so ati ase enti uhu ni akramonia oyewunia na emomu no osesa na ojai sa ade na obenya oje etime de bia no I don't speak ill about Muslims. It's not that I'm afraid of them. No, I'm never afraid of them. But I respect their cause of living as human. Omo nipa ntimi hudie ntia religion everyday hatred between enipa and the Palestinian, Lebanon, Iraq, Hamas, Iran on the daily basis okun ya ekosu ni e bombu nipa omo mu wu nyina so ya gidifo so ati ase enti emane ha what you say enti nyame nshiramo na ayi fayahu na akofa sa we nyina ba sumu nyame ewo nokurim unim bibi mame nkire wade bi obi beka se adentina etesa die enti a awurade nyankopon ompese obeye calendar bi tieni ompese obeye calendar bi obeye ahonyini a statue bi na odi ekura no wakase we eyeye onyame because onu Jacob tumfo no onipa bi amfa na ni hu ni da age wona wa hyeda ama won tumi se omumfa omani emehu ono awurade enti se wokokoye statue bi na de calendar bi kura na wonam a ebede na hu Jacob tumfo a wahu no eno na aborofo no edi abre won hye ya adwene
ene Yesu a otale calendar so ni di nachi so wahu enti ene me ne utiwe se Yesu Kristo kura sane ba no ye nipa tuntum a no kwasem pa se wo a wo hwemi wonjimi ndida se Yesu sore ba na uhu na wonjimi ndida because Yesu no uhu ne da Yesu no uhu ne da de wo ye de akire wo no eye calendar no de de akire wo no eye calendar no de de akire wo no enne eye calendar no. So sometimes the reason why the gospel condemns the uses of image in worship, it's probably because of some of these things. And until oh me padie bi na me de ayade bi a kire mo na nka my signing off me padie bi na me nkaya de no ma ya me nkai o mabo ma review ma ya me nkaya de no enso ewo mitrim o ewo mitrim mechiamo se on se enunti obi timi busa se nti yeni Roman fathers a nyame nsa wo so obi obeka cho se yeni Roman father nyame nsa wo so bia oboa ye wo Roman fathers a Jacob tumfo afre wo na mom de tien se Jacob tumfo afre wo mo a na Roman for no so asa afre wo back adintia because omu se nyame tumi rare e wo so a ombeba be fa wo de wako Rome na omdu ko Rome a obeba no no wada ne korinsafo obanum gilda sa obanum Guinness sa the Roman fathers bibiri omo bro Jacob tumfo so mpesa ompesa ompensa eya na akonfo no omo ade bi omo ye omo gu nsa omo security ampon ensa o ye kire won nsa ne ma won nsa ubetimi di ensa akokire urade okenkan eye Ezekiel no is it Ezekiel no let me check it I think it's Jeremiah Jeremiah chapter 7 verse number 18 about your network and article okay Jeremiah chapter 7 verse number 18 Jeremiah chapter 7 verse number 18 this is it. Say the children gather wood and the fathers kindle the fire and the women knead their dough to make cakes to the Queen of Heaven and pour out drink offerings unto other gods. What you say? Enti ugu insa oni Jacob tumfo problem kakra. Enti sanity. Enti obia heaven so kono injina Christianity so never be deceived. Say Christianity na be jina so obetim dia ko heaven da ana say enkramusom ana abosomsom nimum heaven akwantuo no ejina wo oni Jacob tumfo ene Yashua
ana Yahushua oni ni mienu ni ntam nkitahudie saa na tie me wo adie mi refi pa nka me ka kire mu ekleki o ma adwuma ma me nkai America for Michiamu OPATAFUOR, one of the baddest guys. Say ma te se omo distort me network no ma de baby amunye mu pekura mo nkate phone ene mu mbeboa say mo mpe no kre oh ewo enioma na amasua na dos enioma na amasua no ewo hin echira nyame ya adoma na me de ayidi beba akwankyere no eti mechira odi obekwa akopepe na echina odi abeje wa akwankyere mami hadi ebia na makai mami hwe mami hadi yes makai afei menya okay menya mami nkyere wade me pato network ni ye mo mami nte mo nka wa network ni ye mo mami nte na me nkata so network ni ye okay se network ni ya mo amo live we su nyina me pato me bisa mo question munyima no divination, does the Spirit of God like it or it detests it? Divination, does the Bible speaks against it? Divination, okay. Say divination enya de padia ene e mekire wade bi ye wade bi ye wo ye wo entafo ayie ene entafo agoro ye frɛ no cabnomancy na cabnomancy no eye sunsumu ekwan a ye fa so e de frɛ eye tumi na oye Surath yes, sun god no in the olden days na a Flavian family ne Templars for no esomo no only see check it out the bacho enuni cabnomancy is divination by examining smoke. The bacho omu yi pope na omu examine smoke and omu examine smoke. Omu examine smoke na nampacho divination eya de pa. Divination eya de pa. Eti Roman asori kakraka wi. Si ekoyi obi obedi animu a
nanka enwusie na ebe kire mo say we di papa ana onye di papa enti Roman asofo no muntimi nchia enya akonchene emmɔ mpaye emma nyankopɔn emfa adiye nsɛm ana nyame enyi bibi ana mo de nka monto abakora monye ne politics ento aba nanso de bia de se Roman asafo say ombeshi smoke eye divination enu ni the friend cabnomancy na me ka we a wo say opatafuo me mfiri nyame me bonsam ne nyame mfrɛ me hwie mu gya atugu nyina ede nyame ase ebisao cabnomancy eye ntafo yie say mo de enioma ehye na smoke atu akohwiem na mo de determine say enipa we ni suban te say eye Sorath the angel 666 your friend is Sorath about motimase de motimase me be kire mo ade hwa ade Sorath occult world Sorath is a demon angel who is the spirit of the sun and whose number is 666 and tibacho osede mibizao Sorath 666 iti spirit na your friend is Sorath no obe friend na I just all performing cabnomancy mibizao obe friend angel of 666 a friend of cabnoma the divination process and our the friend on your friend cabnomancy I'll say mancy no omo be 200 and something yewo obotomancy amphitomancy cabnomancy obolomancy edosu ewo tetranomancy edosu those days I can't remember when I was studying those things it wasn't easy I had to chew everything here about 200 and something mancies we have the cabnomancy obotomancy amphitomancy obolomancy edosu on se si manyini ma ba kokra ma ba kokra enti no enema bi wa me ndi akiri frame OPATAFUOR ise manyini next year na me ko pension na ma preach awie me ko home 31st December 2025 on the 1st of January 2026 ekonyina obetemenka but on shada ntemenka every month bia obetemenka once etifashe utrimsa mechiamu nyina anwumre
The mu nyina so. Appear kwa. I say, please, how did you get to learn those things? I'll say, Ubia or the oye, but me no, I want to Jacob Tum for my specialize here. Me, Majuma pa deep spiritual things. Majuma no, me, I'm not for preaching. That is why I don't preach. I'm not for preaching. I'm not a preacher. So if you mistake me for a preacher, you're making a big mistake. Maybe when you specialize me in the field of occultism, occultic practices. Jacob mysticism, psychical science, mythology, superstition, parapsychology. Sanya man me specialize here. Me field. Me specialize here. To me, there is no principality up there, down there. I'll be to me then a comment. Eddie me my corner who one say me or best say me that because me would be. I don't know what the frame. Until they me come catch us a hair we die. Your friend is see. They know the dimension to which I came from. They know, say, I came from a certain dimension. And I'm here for a purpose and for within some time. I will leave and go. To sanity. Enuti, Misrel, Ushia Unia, Church of Pentecost near Assemblies of God, CAC. Asoribia. Don't say yonko. Why? For need man nipa. Emma religion entity and temple. Don't allow religion to create problems between us. Me share that me a field no. Me field that they may specialize you know. And you see, when it comes to these things, what I know you don't know. You don't know. But you see, Bible say, ye mani nyina mbo mu nyini. What you say? The obia ye bia, the Roman for you, Presby, Anglican you, the obia ye bia, mani mbo mu nyini. Sanity. Enunti ko neko per glass cap, a transparent. I would insu guma and I say wine glass cap and I wine glass. I the known sir. Per makumaku 6. Never see her training. Yankupon yard mechina. She am wasi. Yami Shramina. Amata, Canada, Michiao. God bless you all. I love you all.